See, or some opinion, or some of you could do home, or some of Offinsohemaa. Some said, and I know says, and I know some said, and I know some, one of the almost of piano in a year. John, so there was also an animal say, Safi Simi or Shema Butre or Shema the Cre. So some people and I'm piano in Nabutre. Then you show none could be and whatever could be my at mine. John Syrian was I feel I don't know piano, they are Syria. So that the dear ever piano, Abaya dear, and you could be the back. So was I said, now that's what I do, the quality. So the idea, I feel there, and the court man want to know. John, so Sasa to my son, I'm saying, no, I don't know, cry, I will go, let me just at mine. Another baby, the idea who bought for dear, not at my credit, but for them at mine. John, sure, the Lanoya was a say, dear mine. Sababu, they said, there is a says it was also in two books, then you could it was also so all the choir shall say, no, says the couple who to watch it, and here, so about Pontiac, the trouble woman and lady says, hey, over your be such a walk of ya, or no one for the master to mine, Master Benjamin. Zero, the no Sabe, the Paton Sabasel, was Sikufu. John, or several years of young, or you're not so winner. John, simple year, some parts say, said the end, you say, you are a compare something. You know, the year I must have mentioned, oh, yeah, this one tonight. And the bits of Koya. So, see how I said as at mine, you're telling a GT will be. So, the crowds count you, and about Basabi said to Offinsohemaa as at war, says also the mobile for dear, so the mother of Cassa, Obacasa, and the Kum, something to drive you through, and the Kum was at mine. So, the number can say, the number here, the 2 of here, as at my credit, you was a part of a to be here, about for there, and I could grow, and I could be original. I don't know what can I say. I don't know that my original here is here, and the sign, and I say, who said, the saddle original. So, no matter, yeah, to say, yeah, everything that's here, and that will walk and the sign. John, so now, the beer. So woman and then be about. So the girls are bumper. So and now so as about Yaka home.
Ninara and say I hear and society. Sinara and say I hear and society. The Bamana Manager, original. I said the part, the Kurano, original, and also the original. And then the picture here, a few more. Not the normal year, and was I came, was I catching the man said, you're for top, and they come and yet, as I'm mine, Edina. To voice of Omina, since Japa. Yes, let them frame on that. If you are prepared, Offinsoa of your country. So, Omudini Babache, Offinsoa, Brana, Yan inside. So, Double train, and I'm going to remove a master with another and a doctor to be the police officer from Zoom. A medical person, and a champion of Kohema, such or Monomino, the man is such a double wedding. As a day, or transfer, and officers of the developing a officer now, or Moyano, about the city just as mine. But all the other two will be no. And that's how we make away with the way the direction and trap. Zoom. And pass up, never wedding, not the Sakano, we are the cheat. I have a cheat. That's a bit. The question is that. Zoom. We also catch you, Sazanti, Sabi, or your bad time, Gran, as a bit. That's my sentence. To wait or no be on telly. So, I want some else to or so, we have some else to that. What's some woman who are making? So, said, what's someone who always said, we are not catching them. Was all friends say, not to a someone in the dream, and what of the car. I thought this was a American. So, I saw the once on Zwa. I wouldn't claim to know who are the car, so I some said to him, what I know. Yeah, will be a deep to this one. John, so we took this one on my dance and bad one car, no good to credit as a driver. So, what the channel and for woman and first room, Zone and mobile and first room.
ọ̀dọ́ santo mai ọ̀dọ́ nananom ètò ọ̀dọ́ no kura ẹ̀rọ ọ̀dọ́ no ẹ̀rọ no tiẹ̀. Tumi Jean Sadma tumi ni hyɛ ne nsa nanso mo nim sɛ ɔnfa na ɛkɔ tumi no ɛwura wura obi a ɔsɔ ɔmɛsɛ ɔno tumi no ɛwura wura obi a sèso a yɛ ɔdɔ ɛne no kura no ɔno edi bɔ santuman santuman a ɔnhyɛ nipa santuman abira deɛ ɛda no ɛwɔ de toɔ sɛ ɛba na saa yàtò kyerɛ tètè no ɔno ɛwɔ di soɔ n'aso bi aba santuman no. Anano sɛ mamu nyinaa ma fi nhyia osuo nyame mamu nyinara sɛ afi ase mu yi ɛne afepa ɛna me mu ayɛ deɛ mpa so ade bi nyɛ nkɔ fama yi to yira ɔsɛ no no sɛ nokɔ awie no ɔmɔdagya bi ne ba abɛgyina adwom ɛna manfo ogu so ɔhyehyɛ afei hyehyɛ yɛ adeɛ no mu ɛyɛ wura fɛ bi no mu ɛda hɔ ɛne dwa fɛ nyinara ɛnkyɛ dɛrɛ wɔ bɛka so bi mu ne nyinaa no onyinaa bɛtu dwa so nanano sɛ dɛ tosori sɔ wie a ɛyɛ no mu a ɔnkyɛ so bi ɔkɔpem sɛ nyame adom a ɛyɛ mo so wie no wura mu no sàgbẹ́tù wọn náà báyẹ ayé dín nana kọ́ ṣẹṣẹ so èfó wọ́n hàn ní ẹ̀dùnú no ẹ̀dùn náà sẹ́bi ẹ̀bẹ̀ tíránsì náà ẹ̀yà ẹ̀ka ẹ̀dùn ẹ̀yà tíránsì náà ká di sí yẹ bàtà náà wí a ansa náà sẹ́bi ọ̀tíránsì náà ẹ̀kyẹ́ no a yàtọ̀ tó bíyà no ọ̀ma nínú ya kọ́mọ dàbí ní ẹ̀dùn tó nà ẹ̀mẹ́nu. ọ̀sẹ̀ ìfi wọ́n mú ọ̀yẹ̀ṣẹ́ ibi ọ̀yẹ̀ di àná ẹ̀dùn tó nà ẹ̀mẹ́nu. Wọ́n sá kà sẹ́ yìí bẹ́tọ̀ òbí ọ̀tọ̀ kà wọ́n. Ẹ̀yẹ̀dẹ̀ kọ́ sẹ́ àfúwé twẹ̀ mu a ẹ̀dùn ẹ̀yẹ̀ àfúwé sún adìẹ tó àtọ̀ ẹ̀ ọdún ọdún 2025 mu nù. N'akyerɛ sɛ ɛhɔ no na odura no yɛ bɛyɛ ne nyinaa. Wọ́n sì dura no wọ́n asɛm nyinaa ẹ̀yà ni sẹ́ nyàmé adum a efie deɛ yura efie ɛdunum na yɛ ɛhɔ de sɛ ɛdɛ ɔtum anim na dura no deɛ ɛdɔkɔ afoforo na esi mu no 2025 no ɛhɔ na dura no lufiti na se kɛseɛ paa. Bẹ́ẹ̀ni màá bẹ̀rẹ̀ wọ Abunahima Abanti. Bọ́ọ̀bù àánú àtà náà. Bá a mú afọ yẹ di apá. Òbí ọ̀pọ̀ sí afẹ́ náà ọ̀nà alábẹ̀rẹ̀ wa Abunahima náà wọ́n tó dùkú fún abẹ́bẹ́kyẹ́ à náà nà ẹ̀sẹ̀ náà wọ́n dùkú náà ní akọ abẹ́kyẹ́ ìwà dẹ́ yẹ bẹ́ẹ̀ yìí náà sẹ́bi wọ́n bọ̀ àlùkò náà nso ebi náà sẹ́bi bẹ́ẹ̀ma sẹ́bi kọ̀nfọ́ wọ́n ní ti kyerè yẹ náà dàbà ọba àná ọ̀dà àbọ̀ àpọ̀ yẹ ọ̀dà àbá náà ní sẹ́bi yìí fi lòdì náà sẹ́bi. Sisi àwọn ṣiṣẹ́ no nígbà ketewa na ìyá bẹ́ẹ̀ ní nígbà òtú dà mọ́tò wọ́n ṣiṣẹ́ yìí náà. Sisi ẹbí lè nana ọmọ bí yàrá fi ìṣàbá. Èyí nù ẹwọ ahasẹ yìí akosa Offinsohemaa na wọn nyinaa gyina to mu ɛda na ha wọn nyinaa gyina to mu akosa Offinsohemaa na gyina to mu sɛnea akyame ne kaeɛ no sɛ nam ampɔne etu ne nipa ana dɛnkɛta ɛkɔ Otumfuo akyame ne wa Otumfuo akyame ne ɔkyɛ sese deɛ bɛka ne sɛ wɔso akyɛ Offinsohemaa aboma gyina to mu ɛnɛ waba ha afutuo kakra a mede bɛma no sɛ akonnwadie ɛdɛ eduru mmeri so a ɛya mɛsɛ me nua no a wɔba no sɛ ɔmfa no kuradie ɛnka asɛm na ɔde sika sɛ ma me sika na menka masɛm no ɛde deɛ yɛ nugu aseɛ koraa tiata a bɛtumi aka kyerɛ mɛsɛ yi wura akyɛme ama wase biribi akyerɛ yi wura Nyamfo Asɛm wɔn mu anatɔ aka yɛ mɛtwa wie ɔbɛnyɛ kwan so ɛsɛ sɛ yɛ wɔkɔ yɛ ne nyinaa na de bɛtu na sɛ yɛ hyɛ nsu ama no ne bɛ sɛ fa tuma ne mu kɔnte na akɔm. Otumfuo akyame
Contra Betty Kanya Dairas. I said, we bet torn the name Naboche in Jufimupa, ya or ya. And now Offinsomahene, Omenya Omuhene, Yasu Jaba. Na contra the best say, a best sense I be a man. You know, obey. Na ansana no you bet to for kakra bi. The dikai oba no. Wa hu se ekuro no na emu ache kakra. Omo mu di machi no omo mu ni machi. Ye pese obey obeka se we ni machi. We ni di machi. Enti wo bra wo ko dabi. Onka kuro no onka omu nyina mom na onya sundwe no mfa emukuru no de tosubie no tankase onso tankase oni tankase ni na afe ye besre no sese impuntuo na aba obia ya na ordinary hwebo ne impuntuo no da wunya be so okọ na akọpre o kọ aban ho o kọ we ho nje no so hwene nso na yewra adamebru kakra beka ene ohima enke ebe stress ohima no de enka mane nko ofisa so ohima no wo ho a enya dia ohini na ma ko ni ai ba ko riba si so te bana mo kasa chemo ya kere bunya na so wai enti madama se nanan madu wani mu duaba Otumfuo adamu for so no on civil shop jina tumo ene wabaha afutu kakra me de ma no se akonwadie ede edrum na bi so a eya mese mi nua na oba no se onfa no kwadie en kan sem na odisika semamista na ne kama sem no rede ye dugu ase kura tiata bituma ka je mi so mese yura achame ama wasibia che yura nipa o nyina o kai won se nipa kese kotai ti pra wo Offinsohemaa ama bibia ye kama ya no na mese pe for nyina se ana de o ba ni se nipa nyina edin ko ya ba kota ya ni ko bi ko na da me buya so ya kan nipa bo enu ni ade ehia so be kan nipa nyina abo ye nya ya ba ko so Offinsohemaa de enye adekitu akra bize njo le ko school Offinsohemaa eti ni wa se ti sa na o ba on kan peri na mo nyenye nipa ba ko pe tele be ya goro ebe peja ise peja asati mai peja Otumfuo achame wadaru mebu eno ana mi jira o se de na no bi kai ma se chano Otumfuo o ma ne kwa no se bi Wili mahadada namrani amane wa hanyina wili adama ye sirawa ne se na Offinsohemaa okoye a na odudi na bi no bi a wo som pa ese fie dunu so a obi a kunen e bia sanfa transno Offinsohemaa betimi akoso a na se Otumfuo ka asembi na me de pa wo se yemfa enuma matanko nya no ho Offinsohemaa na asase da ho krake wo se wo yire wo ho na akopɛ wo mo a yekura dwuma yekuya ye pasase kese no wa betra so aye dwuma ama Offinsohemaa mrante ne maba ye nya dwuma ya enam bi jawo gidi se wo yire wo ho Ujiro one, any pepi beboa. I'm Offinsohemaa, it's me akọni. Ira, yamusi nona ye sadia sedato atato. So adama. Mode mo afutre. Ena tumi di kan Offinsohemaa Offinsohemaa di ti. To adama. Yes, Offinsohemaa me se bi ama na ma chiame abebo ama ne bia. Ira, Offinsohemaa na osibibicho edi kan se de nanan madi kan kan no yeso ye de ne ka ho ni asre ni adawase
san so Offinsow asɛm de yenimini asi ofia ha ani dwuma a wadie yɛne na baabi a ne yɛkeka yɛnim wotia na ase dabi ɛnte sa sɛ ni ne wo mu ɛno ane twae wɔyɛ ne de wase anom Offinsow fo mpadifoɔ so wo so mo ayɛ da mo ase mo adi akɔneaba bebree na ni nyinaa kɔ wie sɛ nnɛ Otumfuo adawroma wanya bi ama mo ndɛne sɛ mo nyina obiara se yɛni ne ho asɛm ka ɛkyɛ sɛ nipa no muni no ɛnɛyi mo bɛsrɛ na mo so masuaeɛ di n'anim sɛdeɛ mo bɛkyerɛ na kyerɛ pa atu ne fo pa mo nhwɛ ma ne nkɔtɔ amena mu ɛka no a bi bɛka mo na woba nyame so ɛne me nuanom adɔntemfoɔ yɛsrɛ yɛaka kyerɛ wɔ sɛdeɛ Nana Yamfohene kaayɛ no me so Offinsow me kɔ training college wɔ hɔ 1989 sabrɛ no Offinsow nti sei nokora ni ɛnɛ kɔ Offinsow a akɔ n'anim training college is adane tertiary ansɛm wɔ baabi na Offinsohene ansa na ɔbɛkɔ no na ne botaeɛ baako ne sɛ ɔpɛ university ɛde aba Offinsow Nana wo bɛyi ɛma saa daeɛ a Nana Akenten II so mmienu nyaayɛ so ɔpɛ sɛ Offinsow nya university no ɛmani mu sɛ wonte yi a medeɛ mete yi ɛsiane sɛ mebaa training college nti nnɛmi ne nyina Offinsow deɛ mede hɔ so ayɛ me kuro nti Nana bɛboa wo traditional area ne so na schools akɛseɛ bebree so wɔ hɔ eti development efiri Offinsow kurom asamankama ɛkɔ akɔpem baabi ɛkɔpem nokora ni adwuma da so sɛnea wo nua mmɛdi kan ba bɛyɛɛyɛ akyekyere Offinsow amena bɛduru saa berɛ yi bɔmmɔden na so berɛ so bɛyɛ nsakraeɛ bebree na gyidi a yɛwura wanya wɔ mu no wɔanu ne ho yɛso yɛsrɛ bi ama wo Otumfuo adawroma wo deɛ waa na wayɛ yɛte ha obiara nyɛ hu waa na wayɛ nti yɛbɛsrɛ na nnɛ deɛ ɛnya no de ama wo yi wama kwan na wase biribi akyerɛ wo kuro bɛda wɔ ɛwɔ deɛ wayɛ ama nnɛ Asanteman ne Ghanaman ɔmo a ne wɔn ani di asɛm yɛkyi ne yɛwura mu ne yɛkɔba papa bi a na mewura mfi ne da ɛne papa bi a ɔyɛ press obi na ho so yɛ old people teacher na ɔhwɛ sɛ de no asi ayɛ yere no ho agya nkɔ a yɛ no bɔkɔɔ sɛdeɛ nananom bi kaeɛ no medeɛ menim sɛ Offinsow dada biara ne Offinsow nananom bi kɔ sɛ duwa bi hwɛ ni hɔ sɛ sɛ asomdwie wɔ Offinsow sɛ yɛn nyinaa yɛhui yɛte yɛhwɛ bi yɛkɔ so biara ɛnim sɛ nananom atwa nkonya ɛne kyi abɔ wo mu ɔna mesrɛ wo mo sɛ mensa da mensa yam mo na mowɔ fie hɔ ɛna monyim baabi a mopem duruyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛpia mo nyinaa akyi mama asomdwie kɛse a yɛhwehwɛ ne yɛbɛte na Offinsow yɛn nyinaa ne yɛbɛse kɔ Offinsow sɛ Offinsomahene na ɔyɛ obi a na ɔdɔ obi a na ɛwɔ hɔ tumi fra na kɔ so bra mo a mo nim ba fato ha ɛbɛgyina ha ɛne nyinaa yɛapotra ne yɛsua wɔ mpanyimfo a ɛbɛto wɔ mo nti yɛbɛsrɛ ɛwura sɛdeɛ Nana Japekuro kaeɛ no wasomdwie wɔdɔ a wode kyerɛ wɔ asomdwie mu ɛno na de biara mete a mebɔ ho mpaeɛ ma wo sɛ onyame ma wo nkyena se nkyɛ ma wɔdɔ mo asomdwie a woadua no wɔ sikadwa ho ɔma wo nyini nkyɛ wokwa no de w'akyi nokorɛ sɛ wopɛ sɛ wɔdi wɔwura akyi na wode sikadwa akyi na wokyɛ deɛ a di nokorɛ ɛyɛ baako a kɛ sɛ yɛ baako nyame nhyira ɔyɛwura ɛne wo nhyira sikadwa nhyira agya ane kwan na makɔkora wɔn sɛ bibi nkyerɛ Jase, não tá se bom. Moninko, o café só se não quer moninko, não quer. Moninko me sei.
Sebaye, Mira, Nisabi, Nanamako Serie, Nedu say a chadi, Nafosuneti Wodi, near Rebusa Saturday, and what you would be was maybe with the morning go. And no Asaka Kakano. Fence who was here could do Sabi, Techima, no man, who fight the farm, Kranza, who Fabi Kuma, Oka could do Sabronu. Sasaka Kakawin, I the Beshonsa, and Yasa Seketua, and Nimunipa. Any nara and ne year the 2 missions are dumb cacacati in our Babadano. And you will say Juma over the as song. And yet Juma is so fenso at the moon at the Cassin, you at the Babashon Sadi. The old bay, Nadia Macachos, Openism. There be a free, Mufrico Cobiante, and Sana Sabi, Moko, or the say Dumana for Antoine. Ansana mobile via moi, Ansana Sabe Moko New Town, Old Town, Ansana Moko New Town. So, 80 when no so who say, a brother more, a dram, one lady money, a brother more, and one lady money, a brother more. Do not for 80, some penism wing Nara. Now, you know, come penism. And also a red wall. I mean, a foot over come with my wall, and they say, Yoga or Kaniha. I could say, Sikari de Toa, to be a rule. So, look, dear, and Yoga said, dear, that I see it, and I'm the better. Who by no swim. Well, said they will watch it when crow, and they don't want to do and no so actually now. And then somebody will be dear. Now, so about the ready penny, no Cassam, no way back home. Madame Funi, no one come on. No, dear, I see ya, don't you buy, you know, and then so. Now, this sound cranny be. Now, do you cry? You're right, you're real through one, no. Be beer, no, obey a bear, Raffet, ever chain no great dear, I'll be dear. Depending for also, Mujina Hanamu can't say, Munina Motanachino, Mumay Ruti Roche. Now, Monko Tuamana and Fadi and Catasuno Akotum, Monfanu Credier, any no. Offer no credit and a montana. Now, when you say, women armed in a cray, a couple to Offinsoa, a fenso, a bear baby. You know about man, only the number of so no thing being showed. Say what that was on the name. Officially, when Mrs. say, it was papa. I don't know, why you be. And then I didn't get trouble. I'm saying, I didn't get that, but he didn't too much. When we are. Serious the Sika edge was made in the corner of the other. The day to advance a mobile almost say, we need to mark, was in the other Kunan India, of a fact. Other than Canada, who did go for you? Madonna Pepper, Sir, Nelko, who is you? Look, returns are. Madonna, why you baby? And there are groups of the first days. And I was sick. So I was able to cram on the same one day. See, because we're now over. And I was able to fear. I'm feeling a different measure on that. Can I know home? We have not actually seeking very much in it. I have someone who is not here. Timaya Ra said the solution I know. I was a man said the ladies what they don't go in Debbie. And the air catch one said, shoot that is it. We never could grow. But up is for my Ra. When you put the critics or one, you only catch all. The old baby, no better now, everybody's a woman. It's a one fatty and pack. Come up with you and a month now. And to reach here, Saturday because what's here. To rest of Omina Sabi, to be a because who are there, you only did the more. How do you deal with the channel with my bomb of the sweat began? Then they catch one. What did I say about? Don't want to come and see you being sure. Ero Adama, Offinsohema. Abraham, Nanum because Offinsohema. A corner eba no ye na no pre no ma he you right do ase and pre
na no nyinaa mo ha asɛm bae yɛkɔyɛ no dodo kabea majority decision nti na no nyinaa ti dodo no a na kyerɛ dodo yɛ parliament anaka no ano no yɛpaase ne nyinaa paase no wi saa ne baa ha wadama ɛfɛ so akonnwa ne wura santene sɛde wayɛ no amanyema na tumi wɔ abrɛmpɔnfoɔ mampanimfoɔ na esi Otumfuo nkosi ne ɛwɔ Offinsoɔ maame a ɔte akonnwa so manyema ɔno akɔnkɔde ase ni ɛna ɔde obi ba ahyɛ ahyerɛmuni tuwei na ɛwɔ sɛ obiara tie ɛne nananom nyinaa kasa ɛsɔ ani kyerɛ asanteman a santene te a ɔne asanteman ɛka asɛm sɛ yɛtena kuma sɛ ɛno nko yɛwura amanyene bɛka ho a ɛyɛ asanteman ɛno no ɛtwa yɛdie no na santene te a nokorɛ na wɔsɛ yɛka maame na de akonnwa no to ahyerɛm ne baa ne yɛwura sɛ wayɛ ne saa deɛ a mpanin nsɛm a wɔwɔ ho no ɛno nananom a wɔn na ɛbɔ asante akonnwa wɔnim akonnwa biara deɛ teɛ ɛne sei na teɛ ɛnam a gyamfrempɔn deɛ baeɛ a gyankwaten ɛbaeɛ a ɛnam gyamfrempɔn ɛbaeɛ a ɛnam so a ɛma ɛkɔbaa sɛ kɔkɔboa ɛna ase aka ɛmaa no deɛ ɔkaa ha deɛ ɔkɔɔ hɔ domanafoɔ aseɛhye wɔkyerɛkyerɛ ne nyinaa ase nti sɛ saa deɛ a na wowɔ ɔbaa no nka wobɛtumi de ato wo fie ɛyɛ akɔnkɔde ase wo so wode kɔ ahyerɛm deɛ a nyɛ me santene na mesi sɛ wode ato hɔ deɛ hɔ mpani nsɛm ni nti sei ɛna teɛ ɛno ne ma ɛyɛ akɔneaba wɔ hɔ abotire de ɛyɛ a nipa pii na akonnwa ba a obiara wɔ baabi a ogyina nananom ka ɛyɛ saa akonnwa ba a yɛkyeakyea nananom nyinaa ewura na afɛ majority ne yɛ adwuma majority rule deɛ wonya aka deɛ santene ano kɛtɔwe se yɛ adwuma ɛsɛn dodo wura ɛna baayɛ ti nukuri wo mu no te nananom ɛtoɔ na ɛte yɛ wɔn ti pii a ɔto bie ɛte nti saa na asɛm no kɔyɛ ɛyɛ ɛna mo mpanimfoɔ kɔkɔboa ase no ɔmuso apɛn ne bɛgyina ha ɔhene bi sɛ asɛ wobɛtuma no ɔbɔɔ nana yi din na mo mpanimfoɔ nyinaa mogye to mu sampa na ɔboa yɛ dada ɛne na wɔ acting ɔno regent yi kan ɛno ɛna ma yɛ wura ho sɛ sɛ mo nyinaa mo ne dada na ɔyɛ obi a ne ho ni asɛm a ɛne na mbɛtumi nana so ɛno a yɛnkaka mfutuo wɔte ha na wɔte ate ano ɔnyɛ maanyene ɛne yɛwura apene so a ɔyɛ maanyene wɔtwae sɛ tontonyi no ama mɔtwa akyerɛ no ɔbɛtwae ama yɛwura de ahyɛ ne nsa mo mpanimfoɔ no nananom bi kasa bi yɛ professionals bi yɛ accountant bi yɛ teachers ɛyampa sɛbe bi nso yɛ nsɛmɔnefoɔ yɛka amamate ebi yɛ nipabɔnefoɔ na wuyi abedra adi bɔne no na ɛsɛ woka wokɔ roma asɔre a edu baabi a ɛsɛ bɔne ka woka no nyame ho mmɔbɔ a na ɔde akyɛw nti nokora no namanemra sɛ moka nokora kyerɛ na deɛ moayɛ biaa mokyerɛ no a ɛbɛboa nananom ka sɛ wokɔ nso ma ɔne yɛ den ma obi antwi mfa so ɛnka bɔ mu hia ɛwɔ hɔ abusua no nyinaa yɛ wo dea maame na ɔto hɔ no na ɔsɛ ɔde bɛba ahyirem ɛnyɛ ewura ɛne de ba ahyirem ahyirem mu nokora ɛwom ɛne akonnwa no ase baabi a obi di no a ɛbɛyɛ yie ɛna abɛto yi a mo mpanimfoɔ mapene so nyɛ santene no anya bi ama yɛ a santene no anya biribi ama ho mo ara na mogye to mu ha na mode aba ɛnɛ ne yɛde bɛto no anim na ɔpene so a wosuae ha a wosuae hɔ na wonsuae a wonyɛ yene woyɛ hɔ a na waka kwan ahawie a na adi mu nti wura asɛm no kora ɛbaa ne sɛ majority no yɛ adwuma ɛnɛ ɛna pɔpapaa no ani ada hɔ nti sɛ ne obi yɛ biribi wɔ baabi a akonnwa no so fie so akonnwa no so akonnwa ɛso biara no saa na teɛ ɛso kɛseɛ paa nti amani a na ɛwɔ ho no so nanso wonya amanyɔsɛm ɛyɛ asante asɛm sante na ɛna agyapadeɛ sɛ ɛba sɛ wote abɔnte a ɔhene biara ne fie so ɔba bɛso akyerɛ wo nti sɛ ka fie so ɔhene so akyerɛ wo deɛ a ɛne na ɔka bi a na ka yɛtia ama wo wo so deɛ nyɛ fie so ɔhene so ankyerɛ wo deɛ ɔso akyerɛ no no ɔno na wɔbɛso akyerɛ no yi nti wura waa na wayɛ ɛne nyankopɔn so ne nanom samanfoɔ ɛtaa wɔkyi daa ne ɛde woyɛ nokorɛ no deɛ wosia na wosi nti nyankopɔn ase da a yɛde ma wo no nananom nyinaa aka bi nti wadaroma nso mesire bi ama no me nua pani no no manya no yi sɛbe ɛdwo so deɛ ɔwɔsu pani me nua pani no no ɛnɛ meda a mɛda nti wadaroma pene so na ɔnso bibi nkyerɛ wɔ bi wɔyɛ sɛ ɔkɔdwa no afoɔ sɛbe akɔfa de hyɛ no bi a aka no abɛdi akonnwa ɛbaa no sɛbe wanom sɛbe wo nua mo de a yɛdeɛ sɛbe yɛma obiara
Emma Emedia Kuna. I don't know, Sabi, no, Ba, Sabi, no, so far down this year. I will see as Debbie necessary. Woman, Emma, no, show me and son. So, Madonna, how do me and son? Papa Kumasi, and a queer Joan so Aquaca, Dwamena and a Bonadua Nacha, young, or no national woman. Sure, there's a Bonadua, one no me woman, not Chewane, a chief in one no me woman, Bedrune. Since I have a report, no Jewa and Chivimu. I see a seven and never do that. You are not a campus. It was my minimum walk Dumna force and or confining nearby no be a bania be hima offenso. No more catch and said, Debbie, now young and I had the crown on me womb, the Ayama. So by us about Nunia Mamu, Nasabi, or Massive Forum. One more of one of our problems, one Musabi, was a force I did. So, Sabi, no tea was made to be the father. Sabi also made this a bit of so cry. ATI John. John, they said, by home. Saturday, see, was a blue running the belly, belly young cancer. May sell over time chain, nobody but penny, no, or no, Yamakunano. ATI, some young cancer, no, you between or nationally. Or some Facebook book, we are fair or try your cry a womb. ATI, I'm not your try a womb. ATI, Young, or this is a more down the young cancer, or this year. No one at the bottom. ATI. Or say the free moon, some Benin, some young catch them. Since we born our fathers, so Yasem, Bema say, I didn't say you are the Attache. ATI Yasem to so many years for, and I said a cabo. ATI so I just say, not the real you are. Yasem, seven I say, Mamma Nashi Yano, Nasabi, Yasem, Ma, the year I said for. And I said, no, about you as a boat to see a no coming natural. ATI said no, and I should walk on some. I step out, I don't know. Or say, can you hear her? I don't know. ATI John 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 ATI John John and I say recover some say by here fear her no to be ma and I say no say you no fa na you prepare say obedi akonya no say ashim ya from pon or no so mo bra say na say we do peso was a church kwa dey bi say ko pa boase kabadu ya badu wo ha we do ko dey dey Jean, so the fire and follow the Okunya. The job fire and said, to Yacha. ATI. Only a friend said, Musco. And the Kwame Puma. ATI. Yabadu, on the woman don't go. Yamabua. Ajabadu. Jean. ATI. Jean. So don't call so as a bit oh no the part and the just be such to see. Jean ATI was who you are very busy or say the great Bura. Uncroma don't go. I don't know for come on, I was about to say. What I was about to say. Jean one for yes, you're watching. Only the heavy. And then I go down and because of here, this is about to what transit. I don't know. So, I'm going to go celebrate. ATI. So, about something about
Otumfuo no. Etia. John, so you guys will just move here. So that they know a chair no say the crown or that will be a da. John. Etia. Ya some work was there. So the one can be on myself. John. Etia. John. Etia. Say no no so we jam say Offinsohema. Otumfuo. One of the dia one man be tonight. Etia. John. Say say me krono and na so na aba. Ai kakaka e ka santuma ho. What the call cool or man be tonight and na chichi aba. Say me Offinsohema enya di kese. Etia. John say me sandomo ha. Na say me yasanti amamre ni amane we fa so dia. John. Sesame. Yeah. Amanda Kwaso. Sebe Santuma be bia ne sika kwa biara. Sebe bia ne kwa biara wa kwa di biara no. Ye you. Be just at hansa. O be de wakọ se ko swai. Wuju wa chese be so aho. Wo ye hina wo boa. Wo ye swai as at the nchen a. Wo ti bi de hina ta. Etia. This Obaha, the Tiska Joshua, the Seven Joshua, or my quite good show, so good by all year. 8 years, and some not by a human. Also, one for the Amanda Council, the don't stop to be in the way, no other man for a call, Uncle Satchel, no so Satchel, 7 months and pap, what are you? 8 years. Ose Obaha, what saw her way, what such a way no, no way. The Bassa defending, and I said to Mark Nancy, no Maquamos of a still which we are, and son of Mother Council, Gona Shonsa. 8 years. Young. So who shall we? Not at Maquaya, answer. What I will do about your kind. Jankana na John with a conquer them. Abo bomb kaya ampa. I'll send a sabi Otumfuo sabi. There are some woman kaya said ne or the crew el shemensa. Omo so unsa ampa santene elu gona shonsa. 8 years. John Jasine or Hebrew. John. O se no na eba Jasine oni a chamehene. The money one call kuna dem ho. John. So call no come ho bi. Na se be twedan an aduno e de bomane se. Fofura ye nya no asante da ma ye ni. Ti sa de ni dwa mo se bomom ka ye se bona na se be fa be se wonsa. Ansan mo te na sa de ni se be tunu de ma wo no e twa gina. 8 years. John. 8 years. John. Person bani for to force se be order na bataye asana baaye na na no mu de baaye bia sa de ne enchedi trim do ka to se be na makwama se be person ni so ache no a mu nyina mo kwa ba ko batu maka obiara edo 8 years. John. O se mo ta se a na mo jojo o ka mo no hwe mo se mo se mo tuo gata agbo fro hima no na se me sa te na fre no wa ma na mo na mo tuo gata se o se na mo tuo gata mo fre se na fe de o nya fe so hine na de na ya mo 8 years. Se mo so fro ba o no se be mata ho John se mata ho wakasa ni wanti o na na so na ta nim de we 8 years.
Okay, catch you. Obiano. Kasa catch you. I say you. I'm a silent friend. More on to be because I'm a very you are. When you had here, only him. Go. Ahanyedi, nana mahanyedi. Wano. Bede. Satri kasa ahanyedi. What's true? We are some bede. How could no one fly by? How could be soon? How could one of the oh, my man said, Belimena. How could my guardian mama? What's that do for no one to marvel? What my dainty mansa? What could the wings to marvel? What must I win the plane here? What of my penny or flame here? Or bring me a good uncle about my behavior. What do you win now? What will you win now? What could go when they crack down the wall I see her to do? How could you leave my gata? How could you tell him for? How could you tell me the feet? How could better do my for answer? How could go in the garden of I see her to do? To bring me a good uncle about my behavior. What do you win now? What will you win now? Everybody pray. I want to give them Casa. I've been mad for. I've been so. Don't pray. Hey, that's all wrong. See, send us home. Sir, the beer will be. Sabi, fiz o conhecimento da mão. O meu beer no. Tu não vamos sair. Now, qua? Se me chama ele, devo ganhar uma chamada via. Papo de manhã na noite. John. So you are saying that here. So obey. The only job para. Say I will bless you. Since I'm over there, going. Ma sumi young. Say we are going to call in the church now. Say no, see some. Mani young, papa. Was over here, but I'm a so. From one and the amount of for John. So when you're pregnant, when you fall, people tell you, and John, when I do say them out. So we now saw that to say, I'm part, you run over, you know where you are holding. Young. But the one serious occasion want to say, when you are coming, nobody feels special and saying, I'm not some part and tendency. John. So na my kurara na mo do ka say Offinsomahene kunya kese eti billion ne fa on fa to ho ansa na do kunya ma also ka so say kunya na ni sense na ko fa ne fa onya wo so mo ka ni na hwe mo na wo hu de mo so mo kire o se sabe e ba e mo so fe to kunya do tua obi aboka se wo anya to ba na wo be fa we mo 250 billion bra so for afa so mo ko chama mpo hele so no chama mpo hele na me se me ko be poso na me ko be poso no se me wo bi ko mu ti me ko mi se me de mi se se me mpo hele de bi yo penya me ba na so no so bi am na mo nyina na ni mochi na mo ye bi na ni mochi o o se de mo ba ye bi na ba wu ba sa se o be gunu o be ti
or say, well, that's what kind of money you took. What come on, say, you get to Miss Mano. ATI. Was there someone who said, or said, or this that's so soon Utano? Sabe, a 1 day in a Yaman. ATI. Was there a mother that soon, it was who come here. Was the case of 1 year, only sooner or ATI. Young. If I say something, then come. Then I say, I'm persuaded. We have a tendency. I'm not saying we should do much of if I'm not president, that's a name. So much in Fibia. A two idea. I say, what would you much in your young? ATI. So by woman be smart and 2 idea. There's 1 year. That would do him pay. There is a Kunano idea as a piano. Momatano. ATI. They was it. Oh my, as we have been doing assassin, all of us are you what on me. ATI. Or someone who got what to swing grandma. Sabi, and no one yet, but him or since I got to me. ATI. Or sitting down and said, about what it. When you voice what over the head, the Modiama told me, you know, Mogacha one. That's why I got them. That's what it is here. ATI. See, that's a little way beyond my confused match and what's it. The now by was in a bar, I would say, it wasn't beyond my what's it. ATI. Also, by Otumfuo, no answer to who defend your money in every and Pasa Mocasa Sibia. Shabaka, Nasabi, Yabu. Nasabi would be 2 and 1 of 1 with the and Nasabi. I don't know why. So, who could tell you the amount, say, I'm probably a bottom way, no going back. Young Sister, the whole, the whole, the moon could tell you, and one was a way, and I said, Ulu Sasumu. ATI. Young ATI. Say I will try to catch one and prove get a opinion in Zaka. There was one catch up before. ATI. Wow, one you up. ATI. That's a suicide with you. No one by one you are moving now soon. And a bigger one as a doctor at the home. Someone said, oh, that's now. ATI. So papa. ATI. Young. All by also 1 year. Now the way say, walk a harbor. Now, first we did it inside the overcoat. Now, what's now? What are we not to walk? ATI. Young. No, not talk about so, I say, Papa, why are there? Why are there, Papa? Young. So, the way in our room, but you feel going out today, the buyer will tell the city, what it? There is how what it? ATI. Young. Since I be obey both them there at the crop, the no man are better than and she said, Udika Kayano, Otumfuo does a winner. So, what about Sono? What's it? No one will tell a cheat, and maybe you'll be Yo. So, the Charming, I shall be put one of the coming side. No, but when you're so naturally. Why don't know? I just said a name. One radio said a name. Or say to who went original. Who got any bedroom here? Who got them bedrooms here?
wo ma bi osia na za ji amaye betu ma hunu bie amra ma ne hunu wo so da wo sia na wo yo ye dia wa yo ewiase wo pe ko konsa ni bia la wo yi ni ko to dwe esina kuma nam am to wo say wọ́n ní bí wọ́n náà wọ́n sọ díẹ̀ bí bẹ́ẹ̀ ká ẹ̀sìn yá díẹ̀ ní ẹ̀bá yá wọ́n ti mú ẹni ńkọ ọ̀kà ń furafura. wọ́n ṣe tú bàbá nkwa o wọ́n jìnnì kwa o wọ́n yẹ ẹ̀sán mi ẹnu kọ ọkọ̀ tó o sọ mu wọ́n sì bí díẹ̀ wọ́n kàntà nkìlá jì bọ́ ọ̀pọ̀ ọjọ́ bí a tó hwẹ̀mẹ̀ ní ẹni mu ọ̀pọ̀ sọ́dọ̀ ọ̀sẹ̀ ní ọ̀sẹ̀ o ẹ̀bẹ̀ ní ẹsẹ̀ yẹ pẹ̀lú wọ́n tún akanta ma bọ̀ fọ́sẹ̀ mọ́ ẹ̀dì kìmá sẹ̀m wọ́n sẹ́ tún bọ̀ ní ẹ̀kọ́ mẹ́kà ní àmọ̀kọ̀dé káprápra. Wasaji fogun nyagwaso kasantinade trasingen. Wasaji fogun nyagwaso kasantinade trasingen. Patokwa ine trase kwabia ine trasingen. Patokwa ine trase kwabia ine trasingen. Mema kwabia ine fiango mani kotokingen. Mema kwabia ine fiango mani kotokingen. Asante chancho chmo champo nufungen. Asante chancho chmo champo nufungen. Asante sesebo smajite. Asante sesebo smajite. Rabia santina de trasingen. Rabia santina de trasingen. Sentiche mo dinya visio. Sentiche mo dinya visio. Why never so spani ni akaba kuma sika papa no. Why never so spani ni akaba kuma sika papa no. Binya se bi anko be. Wo binya se bi anko be. Blagwa bakana ne frampo da mi farisi. Blagwa bakana ne frampo no da mi farisi. Me ma da bi no da ko ya dungen. Me ma da bi no da ko ya dungen. Ya ga na ni adia ko bo ju ta touch mo champo nfungen. Ya na ni adia ko bo ju ta touch mo champo nfungen. Se tu chwe mo di nyavisio. Se tu chwe mo di nyavisio. Ah saji fogun nyagwa singen. Wa saji fogun nyagwa singen. Pesa tinade trasingen. Wo kosan tinade trasingen. Wo ku bere tu beba de me fa gunyagwa sa dumna chemera etiai. Me Dwamena Akenten II otosu mienu. Me nanani Dwamena onwani Dwamena tia. Me nanani wiafi Akenten. Wiafi Kofi. Wiafi Kojai. Otumfuo wodi no kura ni me se le swa kira santiman. No kura no na me gina wani mu ne. Me so Otumfuo dankase kan dankase. Sama hia me de no kura ene me se mabu Offinsoman na bi aka asantiman. Sama ya yire me ye hufo na me dama kidi e kira santimania me to ta gase
Madam